Sina, certainly, we don't have any idea. My man can't be sir. My catch house a super. I will pay you. Now, see a power shoe on show you are. A chassa when you're on concluding with job. A super. What you say? Yes. A chassa only Christian and your home back. Tell the year. And to see a power show you. Na ontimi nya won konkro no eno nti na utwase wo kan bonne ya semni o bonne udi ka o confess o sin o jai bonne ansana yakobo wasu ababo. Yes. Is obi abonne nti ni mu bia no sa o bonne su a mo bia asebo yi Obana should be a second. The body never multiply. On go grow back to anymore in there. I just had an answer. And the best now. It was sad. Never be a one year shoma shubon. Which means now on concron and would jump as sumo. Amen. Amen. According to Matthew chapter 4, no, Matthew chapter 3, no. You are the boy Yeshua. That is the first example. The boy Yeshua Christ said, Kim. Bible said, I should be a man. What do you say? When God son and some who brought ever seen so. The boy Yeshua no. That is the first sign. Yes. Amen. Amen. According to Acts, I share for us no. Yes, John chapter 4. And what you and son almost so bad on concron and what just what you say? Yes. According to Acts chapter 10 19. Paul also call on the sign official. So what you say? Okodu horo na Apollo akasa mankofo bi agiedi but ni abo asu e John the Baptist asumom and the Paul ko se won se munji di ya no hon konkro ni munya no se yan tempo se hon konkro bi oba bi no se dia mo ni abo ma su shai no se yo ani asumom no se ani abo fantro. What you say? Yes. What boy? So you Christ din. What you say? Yes. Ama on konkron. Abo omo nso asu. Enti o kwabo asu. Ya nfa bone ne ntra ya mu. Ansa nkobo asu no. Because of the second baptism. That's right. Because of the second baptism. Yansha said an answer. Sir, on Congra Moa Shua, will you be number 1? Adam, I tell you, will you be? So on Congra Moa Shua, Adam, I tell you, will you be? What do you say? Yes. A somewhat tell you, will you be? Dumadia. You do the Biblia was a fumua. And you 1 Corinthians 12. Yeah, 70 years. Me mana can catch now. 1 Corinthians chapter 12 verse 1. Verse 3 no. Verse 3. Enti mama hu se obiara a onam onyankopɔn hom kasa no emfre Yesu abusude. No obiara entumi mfre Yesu awade je honkonkunu. What you say number 1? You can't call Christ. So no ni nyame. Ajini pa honkonkunu ya dia ba. Atini mu. Oba kan so mi wa. To aso kai. Na adoma chede no gu ahodo. Na so honhom kro nara. That's it.
obi antie ne ye adoma kyade onya bi da asetra ne sha ya power sudia but on gombro nyade aba Emo wasu. emo wasu sa on gombro bo wasu a ana odi akyade aya de aba Ema. Shannon so. Ogonkro wanya power su wi a afana no ade akyade a wo Ema. adema enti no se adoma kyade no egu ahodo o je be so amepa amen waka adoma kyade a 5-4 minutes Ephesians 4:11 anoya akyade a ya de ma o se ba ya apostle by evangelist by prophet Perfect. by teacher Pastor. by pastor so 5-4 minutes you know and your friend adom Achade. what do you say Yes. say on konkura ma wa sure oboa Nyabi. jemeso amen Amen. oboa wo mo na de ba anya sori kro de anya e ba sanda me tira wo sa e de sa ba se wo ko ba su a ensu ma su bodo a de kan asetra wadwen what do you say Yes. yini omafuna wo mu nyina tugu enipa abawa su asia wo ni Kristo abom ansa na ho konkro no ojan so ba ya Abo wasu. abawa su ade aduma tede ada ama enti sa wo ni sa wo di aso ba life wo ba kata wo mpra twe so akọ̀bọ̀ ṣọ́ sábà transfer bẹ̀dánù prostitute. Ìbẹ̀bẹ̀ sẹ́ ǹda no yà ká ní kúrẹ́ tí o dé òtún aṣọ káyì. Na ọsọm nnwuma no nso gu ahodoɔ na nso Awurade korɔ no la. Wọ́n wù sẹ́ni wọ́n ṣe aka no ọ̀ṣun mu nnwuma ebi ní ọ̀ṣà Nnwuma. deaconesses Suma dwuma. wọ́n di àṣẹ Yes. twene bọ́ni àdé àdé nyinaa Suma dwuma. nyàmé hóhùn wọ́ mu ẹ̀yẹ wíìfọ́ twene bọ́ Dabi dabi. wọ́n ní sọ ọ̀bí ẹ̀tí mi yẹ bọ̀ ọ̀gá yìí ẹ̀bùn ọ̀bí a ọ̀dẹ kẹtẹ so a ọ̀dẹ hospital a ọkọ̀ kọ́ọ̀mà oxygen ẹ̀sìn ní so a ọ̀bí ẹ̀tí mi yẹ bọ̀ ọ̀gá yìí ayọ̀ worship ama maame náà sọ̀rọ̀ yẹ wọ́n náà so ti ase Tumi ta akyire. ẹ̀sùn ní ẹ̀sẹ̀ cancer fún ni yẹ fún nyinaa ẹ̀bùrọ̀ni dọ̀mú amaame bùrọ̀ni ẹ̀nu ni sáà ni wọ́n ní ọ̀dẹ tó you are the God. Yes. Wọ́n sè ọ̀nù ọ̀nà ni wọ́n ọba àbọ̀ sẹ́fẹ̀ interview ẹ̀nu ọ̀ka. Wọ́n ti àṣẹ. Because wọ́n yẹ nsuoma ṣubọ̀ wọ́n nkonkoro nso yẹ ká ní sẹ́yìn ọ̀sùn nnwuma ni wọ́n yẹ kyẹ́fà. Ọ̀sùn nnwuma ni wọ́n yẹ kyẹ́fà. Èdè wọ́n wọ́n ẹ̀yẹ́ ni ketewa o. Èdè mẹsìrẹ́wò. Afuchi abade ma unai take it serious. Say abawa sho abasinna na onkonkro ntime mo wa sho check your Christian life. Na wa ushumai. Anuma bi wo ho a wunya mu. Won satra mfre ho. Amen. Amen. Asampara me katron. Jo to aso. Na dwumadie no nso gu ahodoɔ na nso Onyankopɔn koraa no di dwuma ne Wọ́n sẹ́ wákà wọ́n sum nnwuma. Ẹni wákà dwumadie. Ọ̀sum nnwuma no ẹni adoma kyɛdeɛ adifa. Ọ̀sum nnwuma bi ne nnwom. Suma nnwuma. Jẹ́mi sọ amen. Ebi ne di abayi. Ẹnwom. Ɛnyɛ adoma kyɛdeɛ. Ẹnyɛ adoma kyɛdeɛ. Èdè ó tó dwuma ayɛ som. Sọ́ọ́dì àṣẹ ayɛ som ó lè som àṣàfo no. Sɛdeɛ obi bɔ twene na. Ẹ̀pẹ́. Wájú wá sí ẹ. Wọ́n sì ọ̀sum nnwuma gu ahodoɔ. Na nso Onyankopɔn koraa. Ẹnẹ
obi bɔbɔ ɔkura ɛsɛ adoma kyɛdeɛ. Mo confusion mo pa. Obi to mirika ɛsɛ ɔ n'adoma kyɛdeɛ no. Deɛ saa mo ka twi no adoma de ba yɛ. Akwa wɔ deɛ ɔka news ɔmo sɛ n'adoma kyɛdeɛ. Oh, n'adom no. N'adom no because osi ka news no. Adi ase n'adoma kyɛ wɔn deɛ meba wɔ deɛ ɔtɔn nneɛma ayɛ to. N'adoma kyɛdeɛ no ɔtɔn nneɛma ayɛ to. Ya beba n'adoma no. Adoma kyɛdeɛ edidi dwa. Ɔmo confusion ɔmo. Adi ase obi bɔ twene paa ɔsɛ n'adoma kyɛdeɛ. Wow. Ali akanisa. Adoma no. Adi ase. Yes. Nti yɛ wɔ ɔsom nnwuma ɛyɛ wɔ dwumadie ɛyɛ di n'asafo no mu. Yɛn sɛ saa de no nso ne nyinaa honhom no ɛna boa ma woyɛ. Honhom no nti sɛ bɔ wɔ su awia na sɛ wo nkonkoro ama wɔ su a dwumadie a yɛbobɔ so nyinaa wo nsa nka. Demeso amen. Amen. Wọ́n sẹ́ wọ́n nyàmé ọ̀ntúnṣu obi a ne honhom ntiri mu. Many are called but few are chosen no. Ọ̀ntúnṣu wọn náà ne honhom. Demeso amen. Amen. Asẹ́pá na mi ka kyerɛ no. Nti mẹ́sìrẹ́w. Nsuo ni yàrá pẹ̀tẹ́ wò sọ̀rọ̀ wọ́n sẹ́ ebe si nna. Wọ́n bá dàbí a ne bọ̀mọ̀tì sẹ́ bọ̀mọ̀tì. Ampa ntimi tudi w'akyi anado. Subɔne nya. Nti mesrɛw anapa yi number 2 do hosi. Ayi wɔsi nanso wɔma ɔnko wɔsi nanso wɔma honhom no yi ne ho adi wɔ wɔn mu biara mu na ayɛ yie. Na ayɛ yie. Asɔre koraa no sɛ wobɛtumi atu bɔtɔm ayɛ biribi aboa asafo no nkɔ so a agye wɔn a ho nkonkoro yɛ deɛ bɛte wɔ mu. Anyɛ saa wobɛnwiinwi. Ebi den dodo. Anyɛ saa wobɛnwiinwi. Nti sɛ wo nso obi abɔ sɔre na ɔka na yɛato kwara se ato hu baabi a ɔgyina. Biribiaa nti ne mu. Yɛbɔ na so deɛ but ɔnyɛ kristoni ɔka honam nsɛm. So what you say? Asafo no mpontuo no wanyana ho. Wofanya nkiapo a kora sere ensam chema wo mo. Oh, say ya did sit here. Obi a God spirit titini mo no. Say me kwa asare, me wi afiri me Bible. No. Say madam anhia de. Some of them are more bad. What do you say? Obi a wo mu ti awurade wo mu ti ni mo no. Da bia wo ye. Empire no so betimi afira nsu amodua. What do you say? Because the aya komama no ana no ka. Nti masrawo. Ade a wo so obi a sa no nso no. Christ koso onya nyanka obasuma otigyirafo na brain no kora wo homa wiase tumi nye no enti trasafum wabrekura sa no kora honhom no wona na ntie ensa na nkwa shama mama wabrekura oboa nko na mdeje no the masraw do to asokai nsam ko na memfa nso so no nam honhom no so ma obi nyansasenka. Wo mo preach kro. Oh. Ani asofo. Nyansasenka. Message free wanu mo ba no. Tia sabiri yo. Obi twam wo sasam no chini tina o. Ba wo sam no wole ni pa. Ya wasam a ebo ni pa na atofam. Fao. Emfa so ni so. Fao. Ani wasam a ewura ni pa mu. Say ye bibi. Ati ase. Wo se onyankopɔ asam.
asaya nkranto ewura nipa mu twitwa akoma the ne kwasa asam ne boni pato fom e wo se wura ne mu na antimi wura ne mu without the spirit of God. That's right. So I say so no more somebody will be a sakra na nam nyame honhom so o ma obi nyansa sanka obi nso wa mane nim di sanka said your home for okasa obakaso lecturer what you say okasa obakaso professor bia woni so professor sisia na say ni pani ko gina mu pa no mu nyina ya da nim di sanka said your home for na la pe aya home no ana ba ma sha it is a one satire wadwen ama ya mo wo so asuba to so me no nsanka na nsako ka we sa nkonkro ni nyabo wo so ana honhom ne de sa enioma wo nyina ema wo be yi na didi ama na so de akwa asori ya bo ya suade apekuru subo ejipuna ya bo ya suade apeyere subo ejiyere no kwani ya hoade wa sore ompehibio say ya kasa o asura se ba ware wuti yo asode anointing for marriage. That's right. Munam somno Meme wa kradia ya yibe no kira bi handa yi sika matungu no so bitime de wa siri be tata mfuno no mama so tesaria wanya adia bi ayago bipa ya wo de tan masui wo ba kom twa wo konkro mo na su opa ya ko wari wo ko buno so me adi sika tan mama so wo o mi ne na ho mali wo on the fence se subo na lo mo po o mi ya kwa bi tire wo mo so me na ni agu mama boje shi mo dia mai what you say to me sramo subo we na me sramo asmo me kan me serious because when you say the papa o lam do so ati asori mo a ya ba mo so o ya flash Saturday e bo so nyina o kan o me je be nyini hu adi wo mo so na mo na okoba ye ni what you say you said German sham ayo trimu ma se twi one just how show ho a we German fo na drone a drone kono techni office wa ba ba shey German dia what you say a gosh into the show asomodi ehia mi o ajasi the I say ofofro nso o man gidie mo ko mu obi nso o man yo Christopher eyehu dozo yo Christopher o panic ehu wom fear and dear down so some money in the God's spirit it's a power sir why my who mu ya di ba sura dia bio na mo my buy home that's it what you say na ya kase aba aja na ya home and the home ni dia dance yes sir ya hwie ye nyankopon ma na wa come here the fry afefa so ade ya bomasu be de wanya be ra won kunkura batram omo ya se aboso won kunkuru ni ojam entina be nso aboja frama gratra no gratra na won nso gratra jana ade ya se ejana huhu no jana asia sumo we tayi ni kura di bi boma di phone aja ono kura de me maso tayi so sumo to so mi enu na me ka ho asim what you say yes so ko asori wo na wonya nsuo mo sumo
na wanya ho nkonkro no oja subo a obekọ bu nsam yem obekọ jem aya gani abo wasu na nkonkro no oja no so amo wasu cause I know the anya nipa na obo a direction from Christ. Yes. It is our subo na ye born unsuo mu no aso anania kode no football and on one of the bubble but I told you here we three more day we are more you know we are sincere what you say okoko how what drop that therefore do you want show obani na masori no mu komunsam je me shangre kanfo me tibe trasi ni si aya gudi anasa right now so the assemblies of God have a say you don't know swimming pool no ma ya you no obi adikato ne bone da so antere yanko wo bia no safa ne dia bi ka wo dia no na nso ja wo dia ni bi wo edi de obeka to dia wo Mrs. Sadom there. When you buy a dom, you be cut for dear. What do you say? And so tell no, young Paja will free mono. Then show that record. And to Ubonano and Cow echo. No more against a fool. When you answer four. Kasama me kana na oje ho atinye nyeye be basa wo ye honhom mu ni na uru faso a awo suboso amen jema so amen ya asem ni ye aso afoforo nso o ma ni gidie Bible say who ni gidie amen what ya say ene hu nso nya nyankopɔ tere ne ade Sada sa James yo sa wayo. Wasi ehu eje nyankopɔ tere ne ade. Woje me so amepa amen. Nti me sraw. Oso ofoforo nso omani gidia. Foforo nso ayaresa dom. Awo se lo ja karo. Ayaresa dom achede. Ayaresa dom achede. Wonu sa ya wa sofo bebre. Why come out and come out? What I say, this is a queer fun so born a shoe. And that pampa. I come out of school now, we have a dish of and so come out and come out. Amen. And come out to foot. Then you have a passport, try and no one show you be. No, I can't tell me a bumper, Mamma, ya munya, the only idea. Akoya nko amedi adanse. Amedi nse. Adena nko nso se force. Ode ka chese nya gidie sako. Adena nso nko. Mi nya gidie sako se. Ade akoro nso mi nya sako. Wa o ka chire na Yesu ayama. Men kansa. Nya gidie ni amfa ni achi. Na bia do Yesu ka se fagidie di achi. Na tukye ni fagidie ti achi. O ka ye bia akwa no ko huru na ne so a ohuru ni pasa nnua no. Wa ba o ka se Yesu se. Tia yade no ye. Sawa nko. Ni hu ni pasa nnua. Kele first ko be ko. Wo di ase. O ka se zo hua. Ko anu so Ni hu ni paye, ni hu ni pasa nnua. Wo di ase. Ama Yesu sa pompa ma no. Okowro so na fa bibia okay. Oni pase nipa. What you say? What you are was for Gideon Casako, and call out for Gideon Casako. My father for Gideon Casako. We need Gideon. We need Gideon. Come on. I don't know where you What you say? Bonamay.
Because believe me now, I quite as well said. Now my dad for be active fellowship na me ko bie. Obompa ma gabi. Na aja me te window. After the okasem no show mu kura me show. Me te window. Akwa bo deliverance ya. Afa gay da form. No si ayire no. Ya ma yesu mo ja no mo no so sa. Ari ayire. Yesu mo ja no ade ma no mo ga na sa. O prugu. Em si ai. The point of the chama. Adi wa ye o beku. Yesu mo ja pa na ade ma ba yo ya no. Ono so prugu sa. What you say? Adomni wo ho a. O se Christ. Adomni wo no no static come. Yes. What you say? What static come? Paul should the same thing. Paul should the same thing. So for man ya sa adomache dia. Na fa na abeko. Bosonfo akwaji aduro. Show them. You are the original vampire. Now, what Muslim did found tension. What do you say? Mahanta tata dozia. Now, body Mahanta for the general. Dia me. What do you say? So you are dear God spirit also. And you can say who. Very simple. And you can Quantana so fun and to know to come before to come on come to go and more Quantia be. A dear poor nobody put a num, and you big guy, and a gun of fire. A black quantre, the ra quantre, beans a quantre, a little shimoko. Now I don't cry you Fufu na sofu bia wa kwa so dem o ma kwankyere fufu akwankyere we are say sofu be no be fufu amana nsore ma jimiesi ko kansa mpama ni banzakra fufu akwankyere asemo say ena babu ka o ti so bitadi anukum that's a one share this one man is strength. No, what you say? Is that you want some? The Gia Contiadrona, but some for the say this offering the panano. Asana Yarianako, or problem at this old Kisino. And now your boy should be a 2 Yariana, I did kisses. The driver was so there. The number to 20 what man answer. Papa want to see a kiss or money. I saw you. Now, I am who? Now, consume no for. The alcohol, no, God, I don't know. Maba wano. Say, ho ma timono. Rather say just a no for. Sana hum na tu. Para kwa we ojiro na pantan. Na boy se dire. So no. What about dire ground so nim sha. Akwa wa shada. No for. Hey. Nyari ketwa. Aja. Ebi nso ni koku dware nipa. Koku anya me say God spirit ebo wo so. Some question some way and you know when you die Too much. No, I quite sorry. So for you, I confess cocoa, baby. I think as you From top of our already can set them, say, no, me had more china. Rather say about Fanta cocoa and with ye. Only the show more, but no.
Okwa to fanta ko to kokoko. Mfe be mfe mfrifie ma. Mfe be mfrifie ma. Hwe. Oh say dey sit here. Ya gwen pa. O ma sala. E hia koko ne fanta ne gu so na de gare. Okwa nko gare. Akwantire kodama ntati anu. Enipa jimi o. Ayami yose Bible ne obinhia. Wo ka mo asemo mo shi kwase wi didi amanfata. What you say? They say you say for Saturday bra. Na tutu ni pani. Obi ni na kan. O so nya Saturday ba. Na ye ni pani ba. Ni pa na nsoa. Ane nkwala moja. Wonya bi ba, o sika, wontimi ni nuwu. Ane akoma. Wase akoma ne dia, oba chere. Unko ba from now sinking. Sikana ya masa dai. Ose kasi Yesu baba ne na natai. Ne na wo ne ma metai. Yesu ama. Ne ma me ne papa nso anyiri. Yesu ma ntunya chere. Ya duro. Ntisha what you want? No one should shut God's spirit at your choir. You lose. Now God's spirit in trying to boy you. Jimmy Pa, only Christian who are sorry. One coffee from. Amen. One child Boneya. Jemaso Amen. Amen. Josie. Dabi o se obi nso amanu tumide yo. Tumi adeyo. Tumideyo. Oja. Buye ni wakase sore wo Yesu dim. No sore. Ja semri. Tumideyo. Wakase wo tumi mu. Obi nso amanu nkomhye. Nkomhye. Nyame mami bia. Oni nyane ne yeka. Ati ase me flicken tampon na mesako. Asai ma na se me fa atia. Ede no bia. Mini awrade me na maba no adu afema wa baifo we na wo gu asori eno bia azane ai nkom se hu what ya say azana dan nkom se na noa akoko mpa kom se ye she na we she what ya say What's your front? Me say, we are making now. So one year, show my super. So, go more soup. We never be. I have dear home woman boss and every produce. Now, you know, my brasso. Then you so, on go more sure. Spiritually, we are one thing. Who be able to defeat you? By four no but that. A boss of no but that. Sasabon Samba Tombra. What is it? Yes. Oba Wagu home. Oba did the home. Into Obia. Sadia will cost to be a God spirit to mourners. At some part American. When they don't give you a senior mouth, that's a young man. About four bombs a year. What does someone say? Over your back, what's your son? Barbara and so I will carry a one tiasha. Because a whole amount tiasano and two. I say, a beer. One side in Quadia, so I trust say, so be the Christ of home or more. Someone on my cattle. You can't see a composure. I was so serious. You need to confess your sins. Jai Bonero. The supernatural. The man should in a whole swap was. Amen. Jamaso Amen. The supernatural congratulation. I tell you, won't be a whom that provided your now. Amen. What am I saying? And quite sorry, but the God's spirit into you. When in a mukwa,
woni na mu kwa ubewu mi atro you can say RIP so now we call them now rest in punishment and now rest in peace punishment also for tonso no hwe mi ye anya kitu so for me din for me share zika fama ya so ba ma bra amomo te o kani no say no you should sakawe Range Rover na so ka wa Tony no say me you so you so ba ko na so na wa shot that and we then to take away no say cause I forget the did o no shot that and we and I take away cause I forget the did I feel no enti masraw me pawo chaw me de manusi presa unso God spirit ababu asu entroma tradition da brekura God spirit in wa wasu obe wu akobo samjem wajasia entra Roma mu enka fada Saint Francis and Saint Agatha Saint Teresa Saint Teresa ne Saint you some question somebody feel not just so cram kwajia Saint Titus Saint William Saint Kwakumanu Kwaku Trebo Saint no so want to video Chief one David you munye bida Saint Collins Saint Yeboah Bishop Sapon Brawa Bre yem friend Saint Amade Abro Akokro ya bre Ono mo friend Saint yo Saint William Saint Augustine yem friend Kwakumensa Saint bini bia ni Saint da bonen kwa chase dia Yes nkenyi bebraso abusu am sraw na me abu mo chira ma bia wo shempia wo ya prosin yo wo ya soja yo wo ya supo mo mu sa regional minister samoy mo mu sa so abo so nya supo amra ye ko body bi mo mu sa na ma no do fo e bia no nya supo yo ebi ama hungry guy ya de potato so na na sraw o papa o dia men ko na nko a special makobo me man kwala bia ni akire na na hema nso sa me sramo asubo hio awurade me say what is one friendship ani huhumu amu obia orentimi nhyɛn wɔ Nyankopɔn yo bompai yɛda wasema odi sɛ wadom yɛna wate adwene wɔ asubom bɔne ntumi mfa wo nsɛm sie ɛwɔ din ya bompai amen mehwɛ di sɛm no ana mu sɛ sɛ ba bia nipa tu nipa go no wrong bia it was all the answer Azempa. the word Christ no odi adanse sɛ wɔse something to say You may now subscribe.